Yada se ya moko bebi na Adom TV bedwam na o hwe no na yada senso agudie mu nsem Professor Ike Wala said awie de adu so na o se edi nkomo ehwe said apomuden mu nsem atie Kingdom Herbal Center ene na yenya wo mo ewo de dua yi mu a ye ne wono mo be kasa keche ye mu ache na dua boko de eduma mu so koyi na adum bi akoyi Kingdom Garlic Bitters ya ukunyini na nkasa nie ene ye de capsules so aka mo nti so ntimi nsuo no ano afa capsules eno ano no ye de Kingdom Garlic Bitters ye no ma ye wo ye nipadua if you say na waka no Kingdom Garlic Bitters edro ni say netie Kingdom Garlic Bitters say netie na if you kasa no so san kan Kingdom Garlic capsules o se untumi num nsuo no na wanom capsules no ompe capsules ne so a na wabɔ modern a wanom nsuo no garlic ne de aye edro no na ye nyine ni yare ahodo a garlic esa ewo maimu na untumi enwe garlic saa nkotena ka mu mba adwumem enu nti ne ya fra ba afu kwan so de aye Kingdom Garlic Bitters ene Kingdom Garlic capsules no na ye nuro no ye over 20 years nie se ye kase de garlic ye draw o man mu Ghana hanum sendia Kingdom Herbal Center ye ne edin kan de garlic ye draw Ghana hanum sen na ye sha ase no obia en complain se wanom amasen aye na no nom ye no wenhu ensesanye bia wo de na atu ne mu enu nti amanfo dodo na sha ase de bi ye bi obia betumi de bia ye bi nanso penny de penny enu nti Kingdom Garlic Bitters any Kingdom Garlic capsules and American for the amount. Odofo bi wo hono a onante kakra na wabre and the food bridge abi ye ne titintin and anu de ma me bia na me ne fo Madina. Kwakwa kakra na wabre kwakwa kakra na wabre am ka chense ma se nyame adom na se mija on kakra na osi fo a kope Kingdom Garlic Bitters ni Kingdom Garlic capsules ni bi na no me number ni onumwe a o de frɛ me na ye ni nkomo ma me no ankasa hya ase edi adanse enche ye bia bato hu ne se sisi ade otumi crossing first ne se ne okono no nti odofo onante kakra no wabra wedro any Kingdom Garlic Bitters ni Kingdom Garlic capsules obi beka se de nti na ya me nante kakra na mabre no nante no ene dwumedie di bia no yakoma no ene epompi moja no se ne ebe ya yenso de ebe bia no ebetumi akontent mo bi wo no mo a okasa kakra na so nante kakra obehome saa akoma na yemre na unya Kingdom Garlic Bitters any Kingdom Garlic capsules a eno ebeboa ama akoma na tumi aye adwuma yie pa so wa onim se ye wo no yankopon bo ba asase so a ode oto na yem wo no enye saa na wakoma na eye adwuma fa nanso enei enyini eni nuane ahodo aye di ntino ama akoma na adwuma ye no eso ate ahoɔden na bafom bo modin ase obinya Kingdom Garlic Bitters any Kingdom Garlic capsules na Kingdom Garlic Bitters ni Kingdom Garlic capsules no e boost immune system no enti yade bi ntumi mfa bonten emmebo se me de bia me kama sem se usia soje ni wa bonten no nkitetu no nhye uniform a I say oye normal we bia onya one ne be yehu ha nanso se okita akode no a o me no kra hu na aban na watwa ne puise na okọ enti se onya Kingdom Garlic Bitters ni Kingdom Garlic capsules a eno ebe ma asrafo a wo nipadua ne mu no ebe mo akode a omo ho be de enti yade bia entumi mbebunra unipadua ne mu eno obi wo ho no mu a se me de nansen na me yare nansen me yare enti ama mentumi nkọ adwuma mentumi nkọ asori mentumi yewe odofo onya Kingdom Garlic Bitters any Kingdom Garlic capsules a ebeyi ni na afri honom ama nso ohu atumi ato obi nso wo honom a anwa na sesrade e na adori oni pedua ne mu enti sene moja ne betumi edrefu sane no enye sa na tie nya Kingdom Garlic Bitters we bi Kingdom Garlic Bitters e na afri nso no Kingdom Garlic capsules we edro no ye enumi mmom se ukọ sene ye istafia enemi anso medin kan yaka no ukọ na se we na wo honom a eye ni nsuo no a na wato so konsona ni nsuo ni bi ni honom na se de capsules anane de tise topaye no ene wo honom so na wato na wanom mento nsuo no nkonom topaye no ni nyina ye adwuma baako entime nye ne sa na se srade ana ngwa na adoro ni pedua ne mu onya Kingdom Garlic Bitters ni Kingdom Garlic capsules a be na ni nyina afri ni pedua ne mu ama moja na tumi adu afru sane kama obi nso wo honom a wo honom otumi se ne nsa ye tititi ne na ye tititi ene oda sori a ti se tiri ni nemu ana ne nsem sa obre wonhwe ni odofo stroke ya de na eba bebo ende me ka ne se onante koba kra ya na etisen na be yare ada dem ebusuafo ahwe wa be bosomi ba ko bosum mienu omo apaba sanse ne obi ehwe ne yere ne mma enti odofo e ma yade ne mmebo na ya ne ka ne sa obi tena ho no ma yade ne ye kese ansa de bi mentwen sa
pe kingdom garlic bitters anase kingdom garlic capsules ni bi mane ye dada wadro na nom se ne be ya yade bi entumi mbebo stroke yade de ya pa eni tunya kingdom garlic bitters ni kingdom garlic capsules a ebesia no kwan ama nso ho atumi ato ene bp yade ewo yade a ekuni pa hyehyew na ansa na no unya kingdom garlic bitters ni kingdom garlic capsules a se ne amedi nkan aka no de bia wono mo a bp no entumi mpomma na ba bekun wo hyew so ama busuafo abedi areho odofo ye hia Ghanafo hia busuafo hia nti wedro any kingdom garlic bitters na ye no de ya no eye topaye no capsules no stefia ya tro ho kingdom meyi ba kwa tro ya tro ho kingdom na sene ya tro ho kingdom no ya ne ti set tattoo untumi mpepa obi betumi akoye bi no de paper bi atro no de sellotape fam odofo enfiri enya so ye nti yenye kingdom ne duru meyi ba kwa tro sisi a ama wahu sene ya ye no enu nti bomodin aso binya kingdom garlic bitters any kingdom garlic capsules ni bi eno de ye dada wedra ebebo apa sanso ne o new kingdom ginseng power capsules new kingdom ginseng power capsules we eye memedro new kingdom ginseng power capsules eye bemedro bema bi wo ho no mo a sisiya de yadwuma ye yi eja anya tena ho na ye gina ho ni nyina eye sisi no na ye di egina ho na se de tena ho nti unya new kingdom ginseng power capsules ni bia ebebo na ansa na meto new kingdom ginseng power capsules no ne so no sene na make say kingdom yedru na ye to pa ya na ya ho kingdom ni sei netie to pa de wono mo akọ mu no ne wono mo akọ mu no enye we o we de obi abetumi de label afam ho na emom no de wono mo akọ mu no eno ene ye ho ya ho kingdom enti se camera ni ye ni a wanso behu wanso kọtọ a hwese odon sa pepa ebe ye nye pepa na de achro enu ti sa netie na eye new kingdom ginseng power capsules ana me kan ho asem na enu na eni sei netie odofo ye bema usisi yade na ehaw unya new kingdom ginseng power capsules ni bi ebeboa pa amene eyi ni nyina free honom se edu anajo wabeye adwuma wie bema de waye adwuma wayi akoma to fie kama oba na ni age na mom no wakofie no ese oba ni nso hu se ni kunu na abefie na eniyama nkoso kama nanso no ebeduru honom no bema no na mabre na wadan na ni ahweban odofo oyesa obi do se ka bedwa na nka ho nti no new kingdom ginseng power capsules any wedro new kingdom ginseng power capsules ni wedro mema no mebu mu be ti mu momodin anza monkope bi sanso ene ma ne so no tremendous capsules e wo ho no mamu tremendous capsules eni so no mu wedro oba bi wo ho no mu a nansi hu se enka bia banase enye anika ono ahu se enko yie eni ntinama ofere se oni ne na ne mfefo emakra bedi nkomo empo na oni be mampo akwa akohie mu isanse enka na wona se no no ahu se enye odofo menfere bomodin se obepe tremendous capsules odi okwa enka na eye wo eno anse me cheche mu ya wo se me pe tremendous capsules se bibi bia fa wo ba no hu bia no tremendous capsules na se hu se buo mu no enflow se ne na open no enka no na nka 7 days and it me ba 3 it me ba 4 it me ba 2 unya tremendous capsules be flow kama ama so hu atumi ato gonorrhea o de po candidiasis syphilis yade bia wo hu bia no unya tremendous capsules ebeyi ni nyina e de free ho no na yemre ni nti no memfa eye Kingdom Herbal Center ye chira kwan enfema open dudu mu etu ayo Okanshi drugline na say drugstore any herbal shops ahodo e wo man mu nyina akwa onsa betumi aka Kingdom Herbal Center ye nro ni bi ana say obetumi afre 0536 149 961 0536 941 149 ye numbers no 0536 149 961. So if you mean Kingdom Home Real Estate in Chato na yama mu be edra mu benya apomuden ne se munya be bi da mu di mutibetso japade Kingdom Home Real Estate ya dan no if ya dan kram yenu kopemenson ni nyina wa abri na afensu ekropon na ekropon wanya trailer at junction honum ne wo sanso na brins no ye ben abri girls SHS no Kingdom Home Real Estate ya dan no ya dan a etimpo pa paint na ye twegu ho no ade sane yesoso nkene ane dia aisa wo abiricha manfo gina nyina kwan no ho etwitwa pictures aisa mu amanone nso Ghana he ya no mo nti odofo wa hanom de me madan ne nsen nyawo
ɛna no sɛ fia mbae me ka sɛ omo mbedi bronya mu fi outside bedi bronya no omo ahyase etuetu omo de yenye te ha no mu obi wa manone na okwa na waba na wabenya baabi ada oka o se wabɔ brase ho o te ha no mo modenya sɛ obenya bi enti no Kingdom Home Real Estate yenso ye numbers no eni sɛ fia 0559 761 144 0559 761 144 Stevia aha na Kingdom yeda say papa panti Kingdom wonro na omo wo fie enso nti se apomodin anu okoho ope ba bi nso atena atowo a wo fie nso a na wakowo mo ho ye ne won komo no ye mfansi ha na mekwa ba foforo nso ewo ho ye basisi e ato aso